kwa anka NDC amanyo krono ne nkrabata ye wo savana mantam twotwofo pene de ma wo mo enka ye tinitia firi so na ekoba ne sen na ya ba asante mantam kropo kumase hase nia ye tie ene se aprosifo nso so de nsama to nsam trofo anim efa ye wo faase bia wonya mfinsia aduonu ebako ya wo level 200 ho na ensam no agensamu pa ye den nsam nyina so bebro no wahunu sade enkomobo so edi akire ede eba ensam no bebere ka ho na ne yate ene se ye kɔ mensia south abato mpeso MPP amanyeko no edinimu a kire se ne yate ene se owura bi ne ho ya akire no adane a ye yayi na sinkyɛn kora ne sa na ekoba ne sa nsam no bebere ka ho ya agudie mu nsam ka ho anwumere masin konwa mede ebesom se nonsia bremu kase ewo Sompa 93.1 FM ya ka mo sa ye live ewo Facebook YouTube no so eye adwuma fa hono mu a ubehia wonipa ya ade a wo sa ye asante ye bo Benedict ene osahene a anwumere yi news team no so ta kire honhom fam ne honam fam ya omobo ne chidom nana kwabna kese enie ye ko asaman kese ya no ewo epoye mantam no emu asaman kese circuit court no ekwa atenase na ebra wakwa atenase pani ya wotena adwamu eye ana Abbas Abubakar ana wahye abrantie bia wonya mfinhia no aduonu wonkoda afiase mfie no mako edu enum abrantie boni nya waye ebra na kwadubofo inspector Samuel Owusu ekyerkyeremu ade akyere court no ene se abrantie uhwe ne su ene ne ban ya wada na die no a ehadwen ne nyina ene se kyese wafa kana sichi kwan so ya abrantie bia wono no ja obo ne bra kakra wokra de enka wo ye okada driver ya kyese ja wa wo ye wadwuma kakra na de ekoba ne se ya wohwe so entwi okada ya obi iPhone 70 kyese enya samketo akra ya eka ho bi ama prosifo nso ensa kan abrantia ya ye frɛ ne sɛ Emmanuel Afanu na ebra nsam no nkyerɛkyerɛmu ɛkɔso no ana ɔmo kyerɛ sɛ ya kyerɛ sɛ nonson apa ho sima aduonum ani akyire hɔ no mo kwa ɛna ɔmo to sɛ saa abrantia ye frɛ ne sɛ Sachi Michael so ya dane a iPhone 7 ya ekura no ɛno akyi sika 2500 Ghana cedis ya ɛka ho bi ɛna ɔmo gye ɛde free ne nsam wɔ ne nyina ɛkɔso ɛwɔ asama kɛse na baabi ye frɛ hɔ ayayo honum ena sa dwumade nyina ekoso na ebra empanifo etratara setietie nsam no ano ana omo kire se sade ensam no si akoso no saba ya betumi ahwe aboa ma amanfo so de ya futuo ede ambo won ho ene wone a wobo won tiremu pose sa dwumade ne bia na obedi na omo nso so amanfo bere a wabere ene ade na ometumi agye afiri won nsam oni ntino court ebua se abrantie yi wonko efisia mako edunum ewo afiase na next time bi no obeye fast se omokro no ebiem sansensam no bia nso ana yegusu ya yede mawo na kyerɛ sɛ na wɔtwe mu de ensam no abi ana ɛkɔso afa yɛnkɔ savana mantam no emuai na savana mantam no mu NDC amanyoko no nkorabata ya ɛwɔ hɔ no twɔtwɔfo pani ɛde ma wɔ mo ɛyɛ Salisu na Salisu bi awobi ɛna memenda ya etwa mu ya nurada ya ana akromfo awremfo ɛtetɛ no a ɛbra na dwumadie bi akɔso na agyamakodi dwumadie no awie kura na osa eba ninchiri na sa dwumadie ye ya awero hosam ya ekoso a sanka nyame amfa fia anka branch efe ne Salisu bi awobeyi sa menka wonka ate asefo ho bi no esi ye ewo fufuso na fufuso no ewo Central Gonja district honum ho na sasem no esi ye aprosifo ebo amane se no kuranie sade ensam esi ekoso na bra omunya ala no a ana omo so eye fast ya omo kɔ hɔ na ebra omo kɔ hɔ na kyerɛ sɛ ne omo te ye tipofo omo te ya omo de kɔ hɔ nom ekopie mu ɛwɔ fufuso hɔ nom no ye Central Gonja district hɔ no na kyerɛ sɛ eye no korɛ omo kɔ ye na kyerɛ sɛ ene anyan etututuo esu wɔ mu saa ya ɛka ho bi ama abrantie baako de ne tiri ankoye yie ya etuo no ɛka no na ebra etuo no ɛka no na kyerɛ sɛ omo kɔhwɛ ne ho a etuo yi apa ne kura brand bo Sompa Kumase yes an wo sɛ ye bibi de atie nie yakodi dwumadie bi kura ewo Damago Nursing Training College hokura ya kyerɛ sɛ we no 10 ne nkrabata ye wo honom no ɛhɔ na agya yakodi dwumadie bi na ye ba o ye ba sɛ nkrofo nim sɛ sika na hyɛ ye hu sɛ sanye o ya sɛ sanye o tɛ sɛ ombehia ye kwamu bra na ne nyan ɛba sa run for your life kikiri ya prosifo ti